watena say what a roman I didn't say me pacho me din de mama ya wo free krobeso me pacho me free fence na meti afrancho jo na no de asemi beto ye nimfa asase bi asebi ebru nipa a wo dane ma no wan hwa de yekeka ba na ani ya yenyan what a roman nipa a wo bon ne ko adu no wa ha ti ka sam ne bon tofa na o wa no yie bi a onfama me pacho 211 me koto asase wo na nakwasi husu ho me ton 25 million me to ye no me sa anwea kogu so nti me ko ka kire ne se nana asase no masa anwea me dia kogu so na me de bode ekura kogu so ampesim tintim was tobo me sero na me wo asem wo ahemfi eduru yi a ye ka wie a me ma wo aye de akwa akosi na mse na wo asem wo na wanka ankyere me ana wose eba ye nche nti wo sere me mento mebo te meto mebo ase na meta akoso te breka kra no mi mani me kwa so bi oni asi edan asiso enti mi so America ko no ho sanana asase na ase mento mebo no me kwa ye obi asi dan asiso afamanwea na wo kire mi na pakro ofa anwea no ma me ko jim sika na me ba ne ho se abebusa ne se na asase ne meye ne dai waka se me ntomebo obekire me bi wode ne wo kire sa ha na mka aseme ma prisifo ache no ti na omfi me enti ya na me hu ne wo fa ase bi efre na obi esu ana mka kire se obi esu na de kwan a wode me fa suo ni o na me ache no ti obi esu so America ko bo na maneye ti me wo na frɛ me se me mla no nko kire masase ni bi ti okokɔ kire me bi ma me ka kire ne se mepe ti o kire me bi no emu na me kunu yale ti wo kire me no na awotwe na mse akɔ no se nana se aho kire ba fie me pese me ton no se metimi aton na mse wio ti ye nya wo bia ti ekɔ busum mienu mu na me kunu free mu ti me kunu free mu no na me wo fie a na wo frɛ me se maame ya asase no beton onse na meton na me ho kire me se me dedeka bag bosia advance ne eyi omu pebi so aye no abusua ne se omu ne me ya abomu nti omu ejimisika ana o se ni wanye obi de na ebre me ti o de me number ma boy no me kire no me fie ma boy ne ba ho ti boy ne ba ne etena ase edi anu ka bibia ma boy ne ka kire me se me nko kire na me se me ko kire na me ntimi nko kire me kunu wuye no enche na otwemienu ma ntimi ye na asi na pa kire se asase no waton me ton ma na de ne bai na woton wie ye no na si sen iton wie no obi se asase no so ye ne dia woton ye nipa foforo no na ye krata ma no ana ye krata de ma bo e ma nipa kro no ena se nipa obi aba so se ye dia obi aba na amane me ya ko na ni ena na sesen na pa kire se 25 million na me de ma no ya to ensume man 40 million ti 40 million no o de ka hono de bia ka wa ma na 100 million no de ama me asase a wono aye krata no ye de pipa ne ma no jo me da se nana me mo akwa bebru yes madam mi ra na ho te say ya me ne wadavroma na wo ba wa lawyer for di wachi a ye be chimi ana ne de medical apa ho chewo ti mi ntwa so ho teja santi hine kasa fidie so ne afrew na sebi bru osusum sukedwa wo fenso nyina wanu mu nkasa na bana me frɛ was me ma me lawyer twro wo behu na ne mfanto nche wada romada na asase a wodi ama ababai enamo so ma wonya wanu wokunu enko wiase a ahokyera ba wa kura wadi nani ma petofo ama no tofo ne ba ya wa nkasa wa ye krata de amani pakro no afi kura de wusi ni sika wode ma wo kane sika wode to asase no ene bra wo ton wie 4000 wode ka ho no wo beba ho ama na ye 100 million na wode ama no na nada na wo yesa anda me pacho bibiri ababa we me fa wo kuna damfo ma wo kunu su ja ne ma me se sa me ne ba na ahema na afi ku bi ho so me mfa ne nye ba me ko ba bia odi mechi na fa mani sem ne to nchen yen ka asase na sem eti me ma me wo mu ye so mbeto asase ne bi wo me ho ena mkoko chiri wo masase Opemsuo wo mu 80 million 80 no na me pe bosia ena wo ma me 20 million ti a chire na me sa piska na wo ma me 5 million wo ma me sika no ebiem nti na me se ne wodi mechiri nti no
onu okunu medede ye se abusua na na wo muka ebiem so ye krata ma wo mo samre no na menyanye krata ema wo mu etu omo ye o madwene se omo di anwea beba akwa akogusu na akiri omo pe bisika ama me no wode anwea no kogusu to odi anwea no kogusu na okunu ne ba se na meni wa me de wa ya aso ti mam krata na sei ne no mama adwuma mu nye ti menya me de aka no ebe ma wo ampa so me ne omo di nseso okura abro be 13 years omo di amanfo bi to bia de ese omo me de ma wo mu me de ma wo mu me bo ma mfeska na ama me enti akire na okọ so a okọ wo se obi ayesu adwuma wo mpe eni na anwea obi afa enti wode be hye me kura ani yekom kokom ne wo bi so se edi pa ofa anwea no ye ade me bi wo breman na obeto proto no ofa wo ma anwea ndi twa abro enti yekom ani ehwe ya ehunu ma no ma ne se wode ne fa enti ma ne da wo musika wo de kofa anwea wo ni okunu koje bna wo kru free ma se bi bro asase no odu wa wo pay obi ma woto ye no a wo san ye krata ma no me pa cho kai sa asem no me pa cho me kan me chiri mu kakra wo kai sa wo pay obi ma wo betoy me pa cho no na dija me se Matias ye wo ja odija wo na wo so enam so obi ba ye wo kan fo ma me ma na ntita misusu se na enye no nko asase ne da ho nanso enam so ode agya wo nti wo boa pay tofo e ba na ka wa betima pay fofra na obi hunu de ama no entisa me pa cho ti sa na memo akasa mira eno achi se wa na wo ye ni krata ma nipa na wo baaye no omobo adansidie ekrata etu omwie no wura ne ye se onu ni dini be free proto no so amana be ye ne dia etu onu be tua 1000 ama me na me de aye krata ama no ti ansa na otua ma mi eka e na me ti ase ni wadi ka ma me no mu 250 se so kuna ewu na abusu anse on fesi kamera dia woni ka anyi bu nko na bank wono no ya hye ne enda kakra bi na akiri wode de aka ebe ma no to omudi na otwede ne wiye no na obo na mane ya de aka utua ma nti utua ma no na wo ye krata ma sa nipa no we ye krata ma nipa no mate ye fancy wa ye krata sa ye dansie me twa me ho sima me ba ye beto aba we bidin ye se me ba na ye twam ho me se adenti na asase asabi wode gya wa wonso nya obi se wonto nipa ne toriye ye nipa ne so opese eba ne din mu wa wadaroma wa hwa makrata na ba nipa kro din mu eye de na asase kro ya akoye obi de biu nipa chu nipa de ye se ema oni din mu no one ne bo adansi die ekrata ama mbe ye dansi ema omumieru ansa na sika no obetua ama no a otua ama no enti nipa no hwehwe mu kura no anka omaame a owo no ne memeyira waka baabi no omu ye esiema enti wadi gidie enti mra oka so pa asase ato mo na msim de mini bi wo ho nana eye de na asase ne ne obi se ewo no me pa cho me de maame no maame ne sori ana okoso de ho no ananka me de ho na ma no kura na me se ka wo de me mfa ma no e ho ne ekobubugu ye akofa asemba yewura santehene yenyina ye bibia anim ema committee yi ma committee se nko mu hwe ne nka ho asem nti asase na ye den na obi aba so nti de ho no a ekoka ne ka se nka me ye bibia yenyina yewura ho a nka wo mefa wa ye bibi na maame na nam se na me ni tu anamo no duani masase so eti beto na ahima anim obaabi ma na ahima ye se baabi a atete a ekonsuo na me nko yi bi ma no bo ba panyina ye me maame so wonfa ma no so wompre ehwa na wope tibika chelse woni wokunu emfa anwan kogu so amfa kogu nti owura no a wato no oto obi firi mo faase woni ne bohye ede wogu ni nwan aduane ni nantwi aduane wo ho eti wona fa koti kwa ma mi ko wa obusa so asase so sane ade na amfa anwan me gosi me di anwan be ba begu so eti nam se wonya baabi a wodi ne aduane begu ama na mu adidie no na ofa koti kwa ya akwakoto firi enipa foforo ho eti maami duedue mu a eye maami ye okubusa nipa no a yeso waton ama nipa nso de wonton asase bia ma mukro mu ho ne ton asase mene nana frempon owo na ahema ho sebi wosom na ahema ho mene ni enti ho ne ton ma asa nipa na owo nwan ni nantwie no maami kobusa nana no we ya woso wonton nti akire na ma ne chese one de wato na boy no a ono so beto ku fipon no se ade on di wontimi ntwe ho manso nti maami ya amfa de sika okofa na we onko de sika 400 million ema no efi se me ba ha na nsane na amofre me kwa me kwa asase no ko hweye wodo ni atoto afa ho mfimfini wa wode gu ho enwira a yensi so edai na menim ho hwe
nimde nya nam koton ma no ti ma me ya no kobusaye no wo so no de ono wato ebe ni fie ni mu ugu ho nwura ani ade ti ma no ba me ho se nana me be pepipa na ana ofie a wasi edie se me wo fa ase for de ma no abusua kra che bo pipa na ede na be pepipa wo no ankam no kra nam se de minti me mo pipa minim de asase kra obedi pipa ma mfa ma pacho akonwa be na wudi be makonwa ye aduanafo akonwa ewo intiribo ho awansembere obono jise wotira siyi aduanafo akonwa to ye aduana de me aduana ye sabi ye foku a ye wo mu no ye hye aduma hina se na ahema ene sabi ye da no odi asa mira ensusu ka koho me ne wo kasa wo he ya mfa me mpia bonten me say akonwa be na wote so ba cha akonwa meti so no ewo ye fi akonwa a eye abusua panyi ohweso ewrade nyanko ho asem no aba tie me se mfa me nko wan kasa ye na na wo ton sase wo krom ho no die na wo ye nana me ye ni se ba na ahimani misro be kansem no me ye nana asemasi nana sa na me pe ba bia ko ye no de fato me ye fam nana akwasi wusu de akonwa na wote so me ba cho inkunwa no ye na ahima nkunwa ene gu ye fi eye aduanafo akonwa me hweso na sa wonye ohene sa na mpesa wo ka me say ano ho wonye ohene me ba cha na ahima ka chem se me akonwa no so hwe no woje me ho amane tie me se wonye ohene woye ohene me ba cho se wit makane se na ahima no ye ba no me ba cho jai me ra edinbo me say woye ohene me hwe wo ma na ahima enti woye ohene woye ohene me ba cho na me hwe wo ma na ahima me abusia ko pe mbra ye besi hene enti wonye ohene say enti wonye ohene wo hwe akiri me hwe akiri abna enti me pacho sesi asase ya na musoma baba we nya ya obi susu se ye ne dia no ekwan be na obefa so a ma me ni sabe kana asase because nipa ode ne ba ye kura obesi wo so na wo kire se asemesi ewo asase nti e be ne de me pacho me pacho opanyina na no oba ya security for frame me se wo hia duro no na bid we duro no ama me ti wada roma bo modern se wo ka se bia no antimi amba na wasoma oma na ya beje me pacho abedie obetimi aba na wabeje etio me pacho efiri titi nyina yempenimfo na hwe akonwa ne asase me pacho fa ho ne to nche me se sisi ababa we die ye ne den madam me pacho bibiri se asase na ehon koba asem no a obobo mamanie no me so me bo boy no obeto ye no amanie boy de kwa ne kuhunu ye no no obobo mamanie ene wo frɛ no to wo frɛ ne ye behia abusua fi a enkonwa ewo mu no se woni de wontimi ntwe asase ho manso enti maame ya amfa ne sika a otwi ama no emfa ma no na wogi ye ne wo so di koyi wo kuna wi ne wo wi abusuafo ne de sika odi betu mu ma de ye be ma no ema de be wo wi so a waje apata wo afrancho market a ye bi wo de be fa no ma koguo ti se so anya ye wo kuna ayi awi na asama ko ba asase ho a ona mpe biem ti won fa sika 400 waji ye no emfa ma no ana maame ya no ye be hia me nkonwa fi maame ya no kire se se sika no me na meton asase ne ma no ile ekwa agina ye nti ekwa agina na boy ne ma no 40 days ene wono maame me ye sire gusumi miyenu etimi so ye no nso dikoto obi anim se wotua 25 million maame nti de odi chair me 40 million no obeje e maame ka kire se ka asase no wo to ye no me digi 80 2 man 25 fan fisika ni bi mama de obeje ase na me nso mi ton obi ame ma obi enti de metima bo an nam fofo ne ne abusua ne ye se nya hwi wadi wachi enti fa 35 ka ho na nya 100 na wo tua 100 million fa bo aro no ko fa 300 ne ma na mbo so de ye hukuna ye wie no abusua ne ti sika de ko ye yie no e de ma enti fa no bra ne mfa ma ne mfa ntwoko ma ne bonyo bo ya afi atwam on fa ma no they say abrantie ne bojo ana na asase ne so ye ne de o se yo te ye na abrantie ne de boy ne de Kofi Pond was one pass asase ne bi wo nya sika be ana me say abrantie ne ye fa ne si enya ne sika ama no
nti ababa ya asase nso no so ba de na ne saka me ono na dikoto obi a na mu say isika abedi me ho mempa na ade e ma no e 65 million nti edi sika ne ma ne dia na ne ni asase sem bia bi omo no breme asemu abena etiefo sa asem kwa de me mama ba mu ntem na me hu asem na eraba betra ha ono dikoto obi a question ba ko ye busa o preko pese odi bura ni say ekoto na nimu say na sika a wode ma no 25 ne for madam ambedi agro wa ha me fan kwato obi na ode kwato ho anim e fe na ode ele Mr. Augustine ene ko monim ni wo musa answer asase say na atu an wo so ma 25 o ton so o ma me 40 million e ma me ye se nipa no obeto asase ni o gina wo bi no di 40 million no e ma me enti se me say bo ni so obeji sika di ase sika no di tu o monim me fa na ade ma no me pacho na nakasa ni die kwa so pacho obua e bla boy ni ye say obeji ni sika no anam ka kire me ko na na ho se die na wo hwehwe free na na ho e say die me hwehwe free no say e wo say ode boy ni sika e de ma no sika bay 400 million adenti na wo so ode ma no me pacho esi ni so sika no boy ni de share ni nsem no de share ni nsem na ka ni bottom ana ka ni nsem. What do you mean by that? Esi ni nsem no wan fa ma me pacho de na de mra ka fun be se bi ebruwo kan ni sa wo mo no se si ni so ka sam ni enka bi ma wa se si ni so ntu ofa ma no wo ba yes smart wa he ne me ka kire otie me pe abrantie ni sika ma no ne na nka wasa asesem. That's all we can do to help you. Dia sam no akwonwene be kan ne basasa no se si ni so no de ma se si ni so wan fa ma ana ode ma no so sa de ba oh sa entrekesi bi na ebi wo no ska no media de ne nso se si o mo no nsento na si usunti ko fabra sa entrekesi no emo e de beboa wa ne se pebo ni sika ma no ne ene na nka wasa se period so o de adwene na ma me so me de adwene bi eyi wa no enti de ebetimi aya aboa no mi twa me ho aba ka boy na sa asma no ne ene nka usika se untimi me yes smart chenchen obi awa madam business and tua na me pacho de bi nti na nanko tua me pacho nana asase no nka nana mpo de o se eda ho de a ompo ma ne nto nanka onfa boy sika emano nana nkofe obi so nto na ade ja ne no opetofo ana mi bisa ne se wona woton asase di ma ababai kwa ni emfa so a osiska ni si ni se me nkoda adwene ne nkoda kasa we kura de wa me kan ya anye de kasa ni enka bi ma wa se ni nsam na sika ni si ndu ontwia ma no eno wa ne tools afo ne se wo ba ha be kasa se sika ni si ni nsam na ode ma wo nti no aka ho asaba wo nkodi onkotua nana asase no wona ade ma no wona okunu na anim se hojo enti nipa na waton asase no me ma wene na wotwe pepepe me nipa ni mfra asase no so me pa cho wote ana wada wuruma nipa ni free so enye yie na wada wuruma me pa cho se ka ba ma ya fere na ma wanka mepe na wa de wuntimi me no se de nsi koye ni se abrantie no so obaye matikri se obaji pipa wona obaye o de article me fa ni se oba me ho se obaji pipa wona me se wu fi a wasi enu me wo fase for the mawo maami die ya eda ho no ana wa sabi wo kwa kofa ani ya kacha ne se ne na wotwe ehia wone ne wa ha ene nipa bia ne hu bun mu wo asase ne ho no ene de woto asase ni nyina na me pa che wo de woto asase no enu adua wo pon asori wo frem so ne me wonkomo oba mi fi a wo se ya de obaye maami ye nyina wa ye ko mfie wi ni wo de ayi okuna yi awi asase no mpe bi enti min kan chen so wo man na wotwe se ne 400 million no onfa ma no na ne onfa ma no no ti asema making wona wo de asase ma ababa ya wunim se hojo tie me ena wo no ade ja wo se sabi mpanyini se ahohini nti ne ja mawre ena wo de be ja na wo nso obi pe e ba so o pa asase ena wo chen se ma me ya asase da ho no ena otoye wo di hu adanse asase ne fi bia ni hu e ma ne toye ena obesi aye ne dia enti nipa na wo se aye ne dia no wosim sen hwan woton ma no wochiro nipa woton ma no sa nipa no oye hwan woka bi aba musine wa na ebokromu wa na ana me pa cho ena me se me pa cho se nipa no auto asase no wanye esu oduma asase ne da wo
misrem se mo frɛ mi a me ba ya ne mfonso a mapa ache wa wa ba no mo mo no so ye mfrɛ no no wo mra na nipa no a obetu ye sika na no pass ase ato no kofi pon no on so ye mfrɛ no oba ni aye dey me pa acho se wono no call na owura ne so wato asase nti wono na ba akaka asase am beto ye no se bi on se ho aba asem so bi hia misika nti ye nyina ye kwa akoka no Opemsuo every nyanko na ka ono so mbra ana wo so di drum anim also on check. ana asem wo se that's what I tell you pro di drum anim ye me ka kire wo say enti sasase a wo de ma ababai di asem na wo ho obi afre kire na akoton ama obi ne hwan ono no maame ya no akọ na frempon so on de onye na ato asase na ma no enti ye say hwan na ato abrantia ne kire say on de on so on pass asase bi akiri bi ojiri sika na wo twe se ne nyame de che ya eye ye frɛ ne say kofi pon na wato asase no ene nipa na wo se asase ne ye ne dia no momfa omumra yo na me de wasi ana na me hwesi ye nyanya bi du anyi hunu mu nokore omono bre ana de ne hunwom bia ono kwaka so obaji di 40 million and 25 million no wo musu timi ba why na so obaji 45 in 20 was it o ka tell me say o ma 40 million obaji ena asase so for mu nyina bra for mu ono say wan kwaka nkire obi a so bo ma for mu bra na emo mu fa sha otiri mu say e wo se nipa no upani sika ma no na and what you know so ka do asase sa ho asema dia what do asase ma so what you say pacho they say this can be ni ho pacho e bi ni ho a sa me meet bi ntwia ma ana e bi ni onti enkotwia ma wana pacho ana se bi ni onti na wo force na na se on enkotwia no esi ni se munti ana de ono asase sem ana na wo su nim asase no e no na so adale ma no ya to a besine ka wo wodi asase ama obi die na so obi fa akire ba se ya o se wo na wo gina asase na wo me the call no one no mine na wo se wato asase eti for mumrem 0596259444 o ma se mi ya mi hu be do na na se won ko de oto asase me so se de ti no ahye no me so na na se mi ma bi di agro what dey dia agora na di me bi di agro asase no boy ni ka be bra ba be to bi won nsem am mo sisi esi wono ne so am ni fa ni be bra sisi yes she ya ka se hwekuro ni ese tons asidi me ba to me ba na anya ma ba ye mo aba ni Opemsuo se ene ese tons asidi yes,